Kɔ kwabra kwabra wei no so no. Dabi a meka sɛ overtaking is allowed. Overtaking. Is allowed. Te sɛ wotwi car nam kwan so na woyi afa obi ho. Ɛno ɛne ɛno na mepa akyerɛ. Aha kyerɛkyerɛ w'asɛm mu yie. Overtaking in marriage is allowed. Kyerɛ mu yie. Because baabi a wode yɛ adwene ewura deɛ kyerɛ mu. Awareɛ a wɔn aware wɔ Ghana, wohu sɛ dabi a meka kyerɛ sɛ mefa awareɛ into two major categories. Okay. Yɛwɔ akristofo awareɛ, which is the meka ne sɛ fake marriage. Ɛni ɛwɔ traditional marriage, which is the proper marriage. Akristofoɔ deɛ ne yɛ fake marriage. Traditional ɛno no ɛna ɛyɛ original one. Because akristofoɔ awareɛ no wɔn ɛyɛ temporal, ɛnyɛ permanent marriage. Wate ade n'ase? Nti obi kɔ ware akristo ware a, ɛnkyɛ ɛbɛ ɛbɛyɛ ɛbɛti agu. Okay. Nti sɛ obi ba na ɔhɛ sɛ, oh, sɛ waware awie na wo kunu no ɔnyɛ very wei deɛ a na mepa adɛn, it's overtaken, ebetumi, it's allowed. It's what ade n'ase. Báwọn sɛ twerɛsɛm so kasa tia o. Sɛ mihu sɛ obi hyɛ kawa a, mi nsuro. Saa. Definitely, because mihu sɛ saa awareɛ no ɛyɛ akristofo awareɛ. Ɛyɛ fake deɛ ni bi. Ɛyɛ Christian marriage, ɛyɛ foreign marriage, it's not traditional marriage, ɛnyɛ yɛn abibifo awareɛ, it ɛyɛ fake, egu. Okay. It's what ade n'ase. Ɛnti so deɛ Kwabra Kwabra ka sɛ wokɔfɔ obi yere akyi a ɛyɛ musuo no, ɛnyɛ musuo o, but deɛ kyɛn sɛ yɛbɛbo yabo no edi tí wɔn ba bɛka nti. Ɛnti wo ni sɛ yabo Kwabra Kwabra. Oh, experience is the best teacher. Na Kwabra Kwabra ade nneɛma ɔyɛ yɛ si yɛ hu ana nneɛma Kwabra Kwabra yɛ yɛ hu. Ɔyɛ dɛn? Oh bra, ade wopɛ sɛ meka kyerɛ wa na. Sɛ mi nim. Ah. Yɛ so yɛ pɛ si yɛ hu. Wɛ ɛ wotumi yɛ ɛnwom koraa ka kyerɛ sɛ finger, what does it mean? Wei yɛ nwom. Sɛ finger deɛ wo nsa ba. Ɛyɛ ɛyɛ nwom. Wote wote wonte nwom no ase. Daabi. If you understand the meaning of the music na wobɛhu sɛ ɔno wakodo obi yere akyi te sɛ deɛ me nua Abraham kɔ yɛ yɛ a nka ɔmo bu no anka ɔmo sta anka ɔmo de sekan wowɔ wɔ no yi. Ɛwɔ meka nokorɛ paa kyerɛ wo. Okay. Wakɔdi obi yere akyi na yɛabo no ɔbɛ abɛto ɛɛ nti sɛ ɔno Onim afutuo bi a. Ne voice no a yɛntie ne ne no yie. Ɛɛ yɛntie ne yie. Yɛnhwɛ the way Nti gya osi me de kaa ma no. ai mmarima na wɔyɛ sɛn wɔ abɔnten no, mema mo advice, mesrɛ wo bebree, mesrɛ wo bebree. Wode kaso kaso hɛ ya Woyɛ kaso ɔbɛrima ha. na Aya ɔsɛ mesrɛ wo Ɔsɛ mesrɛ wo bebree. bebree na kyɛ sɛ yɛabo a yɛabo no. Dabi, ebi ana based on ɛnyɛ ne personal experience. Ɔmo se ɛyɛ personal Wotie experience. ebi ana ɛnyɛ personal experience, based on deɛ wahunu pɛn. Nipa bi asɛm bi a nipa bi abɛka kyerɛ obiara no na ɛyɛ ne experience, ɔde hwɛ w'adwene ahwɛ asɛm bi a nipa bi abɛka kyerɛ no. Ohunu sɛ yɛabo no. Yɛabo no. Okay. But sɛ wodi obi ayere akyi anaasɛ something like that no, ɛnyɛ musuo ba yɛbɛbo wahwɛ bɛkum ɛni ti na ɛsɛ ɛnyɛ no. Okay. By sɛ wohwɛ no awareɛ no a ɔmo kita no sɛ ɛnyɛ wei a, overtaking is allowed. Na ɛnyɛ wei a sɛ ɛmfa ho kɔpɛ deɛ. Deɛ ɔka sa aka ho sɛ woyɛ obi date obi girlfriend. Ah, obi girlfriend ɛno so mɛnkɔ ho. Akoa wei paa. Sɛ ɛfiri girlfriend ɛkɔ awareɛ. Ɛfiri fa girlfriend ɛkɔ ifa awareɛ. Obi ne obi ahyehyɛ awareɛ wo a wonware nipa no akɔ sɛe wɔn ntam. Obi atumi kɔn bi me sɛ me date ɔbaa na oni boyfriend a mempɛ no, te sɛ deɛ boys boys sika no ɛwɔ sɛ onya boyfriend. Ah, what are you trying to tell me? Hey. Dabi dabi, na virgin mi de yɛ dɛ na mi de virgin yɛ dɛ. Na sɛ papa ni. Ade de bi na ebi wɔ hɔ. Papa ni wokyerɛ mu a. Ah, mi yɛ virgin. Mi nfa virgin yɛ hwee. Asɛm o, virgin fo ofie. Dabi dabi dabi. Virgin fo okurom. Papa ni wokyerɛ mu a. Wo deɛ wompɛ baa oni boy. Dabi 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 dabi. Ba bia ɔpɛ sɛ o date ni bia no. Ɔsɔ ɔbɔ. Ade nkyira. Because mi ware mi fa nkosi hwee. Anti ɔsɔ ɔbɔ ɛka ho. Ɔsɔ ɔbɔ ɛka mi ho. Na wofa no nkosi hwee a mɛn date nɛ. Mami date deɛ. Mɛn date ɔbaa nɛ. Adeɛ no na mepɛ di. Sɛ na ɛbɛyɛ a wobɛtumi anyini akyɛ. Oh, wo sɛ meyɛ young, wo ni mi nfie. Dabi wo woyɛ young paa. Ayi, woyɛ very young. Mebɔ mi fie kyɛ wobɛdwane. Ɛnna ɛboa wo no wɔn. Medɔ me se na. All right. Okay, muma mi nkɔ, muma mi nkɔ. Me ba ma ma dakye ma nka. Dakye ma. Seconds. Dakye ma. Mi bɛ si ase. Bawo nam ne ɛnyɛ no. Ɛsɛ sɛ ndɛ sɛ deɛ wonte da bia. Ah, no ne abo abotire de no bi. Papa Juma yɛn to so. Tracy Boakye, Tracy Boakye, Tracy Boakye nsɛm a mo kɛn. Ade ta mo celebrate no. Sɛ wayɛ adeɛ. Deɛ na wayɛ. Oh. Sɛ ɛnyɛ easy sɛ wobɛfiri market no mu. Tracy Boakye wareɛ na waware de fake marriage. Wonim yɛwɔ celebrities bebree a wɔn ntumi nware. Tracy Boakye nyɛ celebrity na mempɛ sɛ mbɛte no, ɔnyɛ celebrity. Oh, for to my knowing though, ɔyɛ celebrity. Dabi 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 dabi, ebia you don't understand. Okay. We have an actress and celebrity. There are so big differences. Obi biara ate mu biribi anyɛ celebrity, but ɛwɔ baabi a wobɛduru ansa na ɛbɛfa wo abɛka celebrity no ho. Okay. Ghana ha sei. Yɛba glamour a, glamour no yɛ English part no. Ɛyɛ nkurɔfoɔ mmiɛnsa pɛ na ɛka ho a wɔyɛ celebrity. Jackie Appiah, Van Vicker, ɛna Michelle, Majid Michelle. Majid, yeah. Sɛ woba local series na yɛfa nipa baako pɛ na ɔ celebrity. Why no? Agyako. Nka ne nyinaa yɛ actor and actresses, they are not celebrity. So obi nyɛ celebrity a, ɛnsɛ sɛ mo celebrate no. So wate ade no ase? Ɛna one baby ɔde marriage no kɔfa, ɛyɛ, it's very good sɛ watumi anya bɛrima aso ne mu ama no aware, but sɛ from the speak bi ɔkan sɛ ɔno no sɛ ɔhwɛ na woyɛ guy na omitiw a ɔkyew na ɔno woyɛ biribi a ɔno wo da na wawɔ ɔti kɔ sɛ kɔ na woyɛ hwan a wobɛtumi ayɛ saa adeɛ no? Who are you? Sɛ na ɔyɛ. Hwan ne Tracy Boakye? Sɛ na ɔyɛ. Ɔyɛ actor sisi a wate wate ɔnya sisi a mehunu kura po sɛ ɔyɛ Wɔn sɛ actor. ɔyɛ producer so ka ho. Deɛ produce, o produce deɛ? Movies Movie bebree. bɛn? Movie Shakira bɛn? Productions. Deɛ na yɛ Shakira? Ɛyɛ movie production. Nfa so bɛn na ɔde ba ɔde? O bebree, ɛnna ɔde anya sika yi. Sika bɛn? Ɛyɛ sɛ wɔ sika. Tracy Boakye nya sika bi anfiri movie, because movie wu yɛ nyɛ nnɛ movie bi a ɔmo yɛ act bi a sika bi anfiri mu ba. Saa. Dɛbi, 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 dɛbi. All right. Maame nkyɛn wa adeɛ yɛka celebrity, Nana Addo ɛyɛ celebrity, John Mahama ɛyɛ celebrity, Ɔmahene Yaw Adu Boakye ɛyɛ celebrity. School fees. School fees, mɛtuma classify as a celebrity because mɛtuma classify school fees as a celebrity Mo. because umba ɛwɔ like YouTube so ɛmɛka nkwasasɛm. Obi biara ɔba YouTube ɛka nkwasasɛm, ɔmbu ne ho biara, ɛnyɛ celebrity because celebrity, you have to live a legacy life for people, what, for people to adore you, for people to know say wo woyɛ nipa bi a yɛ yɛde yasɛm bɛ dan hɔ a ɛntumi nkɔ abɔntene. But Tracy Boakye, wode wasɛm kɔ dan na adeɛ bɛkyi na ɛda Ɛte sɛ abɔntene. speaker. Ɛna me ɔmo nyinaa nyɛ celebrity, all of them Alright. are jokers and comedians. All right, papa ni mɛda ase. Mami, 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 mi ria, mami fa mi last one. Ɛnna ɛfa. Mami fa mi mami fa, dabi, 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 mami fa mi yi baako Fa sɔ. fa 30 seconds. Mami fa 30 seconds nsɔ. Na yɛnkɔ fa court. Kum Chacha, Kum Chacha bɛka asɛm bi sɛ mi de bi adeɛ meka kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ mo kɔ asɔre deɛ, ɛwɔ sɛ ɔyɛ very wise enough na ɔyɛ creativity na ɔde yɛ w'adwuma, pɛ adwuma papa bi yɛ na fa nya wo sika na fa live your life, because yɛni sɔfo papa, yɛni sɔfo bi a awiase yɛwɔ sɔfo because ɔmu O sɛ asɔfo bebree wɔ. Ɔmu nyinaa yɛ fraudster. All pastors, prophetic, everybody is a fraudster because ɔmu use Bible no de fraud. Ɔmu no armed robbers akɛseɛ, big armed robbers. Bible no ekita ɔmu na ɛyɛ ɔmu weapon, big weapon, ɛna ɛyɛ ɔmu tuo kɛseɛ, AK-47, na ɔmu de wia nkurɔfoɔ sika. So there is no pastor or there is no ɔsɔfo biara ɛwɔ Ghana ha na asa asase yi so a ɛwɔ sɛ nti so ɔka sɛ ɔmu a ɔmu kɔ asɔre obi mu agyi mu a odi ka because wanya sika firi ɔmo nkyɛn awie, nti ohun sɛ ɔmo nyinaa agyimifoɔ. So what na mepa kyerɛ no, nti mɛm ɛwɔ sɛ obi ehu sɛ obi biara ɔkɔ asɔre biara no, ɔngyae na ɔmpɛ adwuma papa bi na ɔmfa n'abrabɔ nyinaa ɛnyɛ na daakye bi no wanyɛ dɛn wante wanya wa like obi wɔ kora po a ɔde na sika nyinaa kɔ akɔmɔ ɔsɔfo, ɔkɔtɔ afɔre abɔ ɔsɔfo bɛbi ɔbɛda mpo ntumi rent just 2,000 kora po ntumi fa rent ne dan. Asɔre so mbɔ afɔre ma Asɔrefoɔ wo. So wobɔ afɔre, wobɛtumi akɔbɔ afɔre bɛyɛ sɛ obi tumi sisa ne sika nyinaa de kɔbɔ afɔre. Ɛwurade sɔfo mi bɛ sow seed. What kind of seed are you sowing? Seed bɛ na wo sow? You are disturbing yourself, mi nua. All right, mɛda papa ni.